no akɔ akɔtena Royal TV agu n'anim ase. Ɛna woduru hɔ na ɔbaa basia. Yɛse wɔtete rɔbo tintim w'ani ase Na na sɛ kansa akɔsu soma yɛ. kɛ na sɛ wonim asɛm Me no mu. deɛ Nana Yeboah aba ha. Ah, wasan de no akɔ akɔtena. Nana Yeboah aba hot case de n'asɛm abɛto ha. Na wɔno deɛ wɔse wɔsama a nipa dasani a ogu n'anim ase biara ma Mephiboset Nyankopɔn. Kansra. Mepakyɛw mma mo akwaaba. Yeah, agya. Adɛn, woretu mmirika anaa? Woretu mampa mmirika anaa woakɔtɔ kun a wode mmirika egu ahomkokoɔ wɔ port case? Aha yɛngu ahomkokoɔ mpakyɛw. Ɛmfa bonkum nkasa wɔ ha. Me meyɛ moving director. Ɛnti dɛn? Ɛno na medi ada. Me wɔ di brɛ. Mepakyɛw mewe director da. Oh, sɛ me na me Anaa produce. menom da. Me na me produce. Ɛnyɛ Nana m'asɛm. yɛ boa mo na Mepakyɛw yɛ ɛnyɛ product mo. m'asɛm. Me na me produce wɔn. Ɛnyɛ m'asɛm. Okay. Me hot case na mewɔ. Hwan na de ne yɔnko baeɛ? Kansila mpakyɛw me a. Ee, wo ebiem. Masa aba. Wo din de sɛn? Mepakyɛw frɛ me Kyekyeku. Aha. Wo nso wo din de sɛn? Money Fresh. Money Fresh, director Ah, Money Fresh. Director Money Fresh. Producer Money Fresh. Producer Money Fresh. Okay, let's go. Wo na atwa Asantase Assembly man. Me na metwa Asantase Assembly. Okay, wo de na na yɛbɔ atwa. Ah, okay. Ɛno na ɔmo nim sɛ ɛyɛ nokorɛ o. Ɛnyɛ nokorɛ. Sɛ ɛyɛ movie, wan oh, ahyɛse no wanka sɛ ɛyɛ nokorɛ a, ɔmo Nti ɔno koraa ɔbaa hot case. Saa. Ɔbɛɛ na ɔse nkorɔfoɔ frɛ no saa, aba no wɔnyae, wɔnyae, wɔnyae na ɔse o, ɛdɛn dɛn nti hot case yɛnka ho bi nti yɛde bɛtoe na tuo twae. Nti ɔse a MP foɔ aba no ɔpɛ sɛ ɔ ɛ wode no bɛtwa MP. Ah, me ne no akasa. Mate. Me ne no bɛtwa MP. Ɛneɛ ɔtwɛn wo sɛ ɔbɛfrɛ no. Mepakyɛw yɛnkɔ. Ɛ ɛ kansila wei deɛ ɛbaeɛ a ɛyɛ bɔkɔɔ nso nyɛ bɔkɔɔ. Sɛnea ɔka sɛ ɔyɛ director no me nso meyɛ artiste a me acte. Ɔno ara. Ɛsɛ obi anim sɛ artiste ɔ acte. O na sɛ yɛwɔ artiste bi Anaa nso yɛsɛ ɔbɔ nnwom. ɔbɔ nkuro. Yɛwɔ artiste bi wɔ ɔno nso bɔ nnwom. Na sɛ ɛnwomtoɔ no koraa nyinaa yɛ acting. Ɛna pɛ sɛ mekyɛ sɛ. Na ɛnwomtoɔ nyɛ acting. Artiste, artiste. Ɛha na dɛn? Artiste, me acte. Aha. Ɛhɛn. Na wo kaa yɛ no ma menim. O sɛ nka mekyerɛ mu na bisi so. Wokyerɛ mu na abae ne abɔn ne ɛte ha. Mebusa wo. Kansa ma follow kakra nti na nka mekyerɛ ni. Wa follow hwan? Wo follow hwan? Ma follow nneɛma kakra, wo nsɛm wo nsɛm mu na Ɛdeɛ ne wo nneɛma brɔfo mu no ma follow kakra nti na nka mekyerɛ mu ate ase. Nkyerɛ mu ne ɛte brɔfo. Okay. Eh, kansila wei deɛ sɛdeɛ meka no, me nso meyɛ artiste a me acte. Na ɔno nso yɛ director a ɔdirect me. Na kansila mehyɛ aseɛ no, adwuma wei no, a na yɛ den kakra. Wohyɛ aseɛ yɛ den. Papa yi na ɔsoo me mu nkakra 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 nkakra. Ɛɛ nnɛ, mede bɛduru baabi a me me madu si a mekasa Ɔno yi. na ɛsoo wo mu nkakra nkakra. Na mpakyɛw mekasa ba. Ah, okay. Sɛ menkaa sɛ wokasa Mehyɛ kɔ. aseɛ no, mehyɛ aseɛ no. Menkaa sɛ wokasa kɔ. Okay, mehyɛ aseɛ no, me ne Nana na ɛ ɛ kyerɛ sɛ yɛyɛ nnwuma kɔ. Na nneɛma bi tee kyema wɔ n'abrabɔ mu anaasɛ yɛ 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 relationship no mu a m'ani annye. Adeɛ a ɛwɔ sɛ ɛyɛ me dea no ɔmfa ma me. Ɛdeɛ adeɛ a? Mepakyɛw sikasɛm na meka ho asɛm. Sɛ me ara wohwɛ me sɛ kansila sɛ me tia yi na mabɛyɛ adwuma ma almost bɛyɛ one week wokɔyi sika ma me sɛ 5 cedi. Kansila, sɛ mpo sɛ nka yɛ wo ba ne me a ɛna wote saa asɛm yi a nka w'asom bɛyɛ wo dɛn anaasɛ w'akoma bɛyɛ wo dɛn? Hwan na ne ba ne wa? Mepɛ sɛ kyerɛ sɛ nka wo ba ne me a wode fa no Me sɛ deɛ mentumi nwo. wobɛtumi Ka awo sɛ me. ɔno ne ba ne wa. Okay, fa no sɛ ɔno ankasa ɔtoo ne ba ne me a ɛna sɛ membɛyɛ adwuma maa no nawɔtwe baako one week mu a ɛna wokɔyi sika 5 cedis maa me a kansila enti w'ankasa wo tirim kyerɛ wo sɛn? Pakyɛ kɔ. Ɛno nso ara koraa nso nkɔda no, saa one week no mu a mɛbɛyɛ adwuma nyinaa wɔn sɛ ntua me ka no, me nan yɛ mu nyɛ. Ana Kansra. wobɛyɛ adwuma a woda he? Me pakyɛ, obi store anim na meda. Obi store anim, wo nso da dɛm. Wo ne wo yere kɔda, wo ne wo mpenafoɔ kɔda, na me meda obi store anim. How come? Me me so na sɛ bio wo didi because manyɛ video na kansra, wo nya sika. Metumi yɛ video, metumi sɔ 10k, 20k, 50k. Na wo yi sika almost bɛyɛ 100 million, 70 Na million. adɛn woyɛ Lewin? Ose. Woyɛ Lewin na ɔmo ne no yɛ adwuma ɔsɔ ɛyi KK no? Cancer. Anaa woyɛ ɔmo na na yɛboa bi Me. na ɔsɔ KK ma wɔn no? Oh, Ɔmo sɛ. yɛse wɔn koraa nkorɔfoɔ kyɛn de kɔ a ɔno na ɛkokɔ yɛ na ɛde ɛdwane saa ɛnso ɔmo nya sika no mante so ɔmo nna no ase mpo. Ɛme sɛ cancer w'ani nhyɛ da nni m'akyi kɛse na nka w'ani di m'akyi na nka wo follow Wa me nnwuma a. waba anka me follow me te yabea na adwuma Maba bae a paa mehwɛ. cancer maba. Cancer ɛme sɛ wo nfollow me nnwuma nti na ɛme sɛ deɛ meka yi asɛ ɛyɛ wɔ tirim Ɛsene na. aba na yɛdie. Wɔn sɛ wo mmae waba anka yɛhu. Maba paa cancer. Wa wogye ho tom sɛ waba. Maba na follow na wo nfollow me. Oh right. Maba paa amanfoɔ nim me atitire bebree nim me. Yɛnkɔ ɛ. A meyɛ nnwuma mu andanda nyinaa wonya sika firi ho. Na akora a ɔne me yɛ adwuma wopɛ sɛ wo kyɛ sɛ woyɛ eye red sɛ wo nsa akyi yɛ dene wontene wo nsa mma me. Cancer. Meyɛɛ wei nyinaa akyi wiei ɛna mehuu sɛ ɛyɛ nkwaseabuo ɛna ɔde rebu me. Enti ɛfiti nnɛ rekɔ no. Mepakyɛw meba. Ɛɛ Priscilla! Priscilla! Bra bɛgye fan no kɔma ɛyi ɛyi ɛfrɛ no sɛ boy no ma me. Yɛfrɛ wo a wonkaa wo ho. Councillor, sorry. Mm, wo se ɔn ɔmprinte ma me. Yɛfrɛ no sɛ ayi ɔhene no ne n'ayi no asɛm no. Ɛkyerɛ nyamboa a yɛfrɛ. Nti wɔmprinte. Okay. Why? Na Mpakyɛ. menhu deɛ ɛbɛsi. Mepakyɛ yɛnkɔ. Councillor, sɛdeɛ meka no, meyɛ wei nyinaa wiei ɛna mehu sɛ ɛyɛ nkwaseabuo na papa yi ɔdi bu me no. Nti meayɛ sɛ me nso mɛfa me ho adwene. Na nnwuma no, yɛgu so yɛ nnwuma no mu a, ɔde to m'ani so ɔpɛ sɛ ɔmanage me. Ɔmanage wo. A ɔde me kɔ nkrataa mu. Na ɛkyerɛ sɛ ɔmanage me ankasa. Afei mewɔ hɔ no, ɔno asan abɛka kyerɛ sɛ daabi, mewɔ sukuu mu nti ɔpɛ sɛ nka mewie sukuu ansa na ɔmanage me. Saa. Councillor, ewiase so adeɛ sɔ adeɛ kye nyinaa na nneɛma ɛkɔ n'anim. Nnipa menyini. Enti da bɛn da na memɛwie sukuu awie ansa na wode me aba nkrataa mu sɛ woamanage me? Nyame nkyɛ adom, ɔbaeɛ no ankyɛ biara ɛna different management nso baeɛ. Ɛyɛ hwan? Yɛfrɛ no Director Rich. Ah. Ɔno na n'adwene sɛ ɔbɛ manage me. Enti ɔkaa saa no, the way a papa no nso si bi kasaeɛ no, na mehu sɛ me me Nyame na mahyia no because nneɛma a ɛwɔ management eh, agreement no mu, wotumi sɛ ɛbɛboa me. Because me nan mu nyɛ. Me sukuu kurom koraa mpo no, me sika de sika a mede Wokɔ bɛtɔ aduane. sukuu? Mekɔ sukuu, kansra. Wosua sɛn? Mepakyɛw mewɔ SS3, afei na meba abɛwie. Me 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 m'adidiem koraa mpo nyɛ. To Ada ɔka. wo maame ne wo papa ni hɔ? Mepakyɛw me maame ne papa nyinaa awu, kansra. Meyɛ agyanka paa. Abusuafoɔ nso nhyɛ da Ɛno nni bi deɛ, saa. wobue w'ano sɛ ɔyɛ agyanka a, obi wɔ 5 years ɔyɛ agyanka. Wotue sɛ woadwan. Kansra sɛ Nti menyini koraa wobue deɛ w'ano, menim baabi sɛ. a wobɛtena biara meyɛ agyanka, meyɛ agyanka no, wotwɛ woapɛ agyanka ho. Kansra meda so yɛ Nti agyanka. nkasa bi a meyɛ agya, o, mese obi wɔ 5 years Ɛna ɔyɛ agyanka. meyɛ Ɔno agyanka. na ɛyɛ agyanka. Ɛkora na meyɛ agyanka. Ɔno na ɛyɛ agyanka. Menim Wowɔ obi mesi nhu awu. wo mmɔbɔ da. W'ano kasa denden de obi hu wobɛtena akora sɛ hot case yɛ mmoa bi a yɛde bɛboa ano no kasa no obi ammoa. Kansra ɛha Kasa me ne nti na yɛnkɔ. mekasa saa no o Kwa ne kansra. yɛnkɔ. Kasa. Mate. Enti no Kasa na wo management nneɛma no nneɛma baeɛ na w'anim mehu sɛ sɛ ɛbɛboa me. woresu sɛ wopɛ. Ɛbɛboa me nti no meyɛɛ na mesɛ wei neɛ yɛnkɔ agreement na mene no sign agreement no. Papa yi huriiɛ a Kim wadwa. Adɛn na ɔne me yɛ adwuma na management bi aba na mantumi anka ankyɛ no ansa na mebɛkɔ akɔ sign saa agreement na mene akɔ sign saa agreement. Wɔnam no wɔsɛe me din. Producers akɛseɛ, Ɛno ɛ. Miracle, obiara frɛ me. Ɛno Still ɛ. a wo wo woda so na wosɛe me din Na kyerɛ ɛsɛ wɔn. hɔ na na ɛnsɛ hɔ na na wowɔ. Mepa kyɛw Sɛ ae. wodii kan wokaa sɛ wɔ mis wowɔ Miracle. Mepa kyɛw ae. Na wammoa wo. Oh, ka sɛ sɛ. Wokɔ hɔ sɛ wo start wokaa sɛ wokɔ wo wo ɔno na ɛtetee wo Mepa ara. kyɛw ae. Ɛnso so sɛ wammoa wo. Ka sɛ sɛ nipa no dɔɔso. Ɛna Miracle no ankasa sɛ wotaa hwɛ ne nnwuma a, at times o use stars no W'ankasa mo wɔ hɔ. ɛhaa na wɔ use Ɛhɛn. stars no wo yɛ o no stars sɛ na ɔte sɛ waa na ɔbɛyɛɛ star. Saa mmerɛ no me a a a yɛfrɛ no Enti sɛ Kansra. ɔpekee wo a wo so nka wo ba a w'ankasa ɛm sɛ ahomasoɔ wɔ wo mu. Kansra mpakyɛw ahomasoɔ nni mu. Wɔ no Deɛ no ɛha me na kasa no meka. kyerɛ. Deɛ ɛha me ɛna meka kyerɛ wo. Menkasa deɛ ɛ menkasa deɛ ɛnha wo na woka. Ka sɛ wadane broni ba no kasa. Enti no deɛ mpɛ sɛ meka kyerɛ wo nyinaa ne sɛ na ɔde to n'anim nyinaa ma me sɛ ɛyɛ edin sɛɛ na ɛyɛ. Menyɛ ne menyɛ n'akora bio na ɔde m'akɔ ne nante nante akɔsɛe m'akyerɛ manfoɔ na ae sei na sei na sei na sei ɔsɛe me nnwuma ɛnka ne course a na ɛba no ɛnɛ yɛso ate ɛnam ne kasa nti mepaakyɛw ɛnɛ ne nkasa ma ɛtɔ metumi nya calls almost bɛyɛ 400 a day ɛnɛ nansi yɛn anaasɛ ɛnum anim yɛn aba almost bɛyɛ 100 kɔɔ 400 ate aba 100 kansa sɛ na asɛm abu awie ɛno koraa nso nkɔda o kansra metumi nante firi Bantama ɛba Santase betwa sini, mekɔ a lɔre fɛ kwan mpo wɔmma me bi. Mena menam fam ɛna saa kɔ Bantama back. Bɔne bɛn na mede ayɛ wo? Nti sɛ sɛ ɔnyɛ deɛ ɔnyɛ wo din sɛ. Mepakyɛ ɔnya me din Wo ne sɛ no nyɛ adwuma me ne bio. no nyɛ adwuma bio. Mate. Mate. Straight. Director mpakyɛ me tie o. Eh eh councillor, deɛ ɛdi kan meda wo ne wo eh management team hot case foɔ ase. Wei ne mu saa na sɛbi yɛn pɛ sɛ yɛbɛboa nipa wɔ asase yi so. Me meyɛ moving director. Me din kɔ akyire. Sɛ wo baa yɛ a me hu wo ara na me hu. Wo hu me. Me din wɔ akyire paa. Sɛbi sɛbi. Ɛyɛ a na me pɛ sɛ me yi me face. Ka me yi me face a ɛka ma hit. Wo station yɛ den station? Ɔyɛ so ɔyɛ TV. Ah okay. Aye, me na yɛ me me deɛ. Ɛnam me so na wo hu ɔyɛ so ɔyɛ TV. Gyae nyina no. Ɛnam me na ɔde me build Ma ɔyɛ obi so ɔyɛ afrɛ wo. TV. Wo wɔ obi afrɛ wo. Ah, wo kasa ɔkasa ae. Ɔn ewiase wɔte hɔ a wɔkasa nyinaa wɔ n'ani ɛɛte nso obi a wɔ wɔbɛka asɛm a wɔ like wɔsu biara yɛ ɔtorofoɔ. Cancer ne nyinaa ɛwɔ mu ne sɛ me meyɛ movie director panyin paa. Akora wei na mankye mankye ɔso ɔkɔɔ Miracle Films wantumi ampie ɛna ɔde te fie. Sini wɔnyɛ bi ntwa director bie na wɔfrɛ no. Nana no mehu na me sɛ ah wɔyɛ adeɛ. Wohu ne he? Mehu ne Bantama. Mehyia na me sɛ mepɛ sɛ me ne wo yɛ short videos. Ɛna ɔsɛ o director saa mate me ne program. Na mefrɛ wo. Because first video a me ne no twaeɛ no, ka action pɛ na ne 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 biribia woyɛ biara yɛ sɛ superstar na na ɛboa no. Ɛna me sɛ hmm. Wo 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 sound like Nana Yeboah nti mɛ mɛ mɛboa na mɛtumi atrend wo ama waba 60 no. Nanso director wonni problem. Nti ɛma me me waa ne din no ho kakra too wo so. Sɛ na ɛwɔ sɛ wodi kyekyeku. Ɛna mede bɔ yi twa adwuma yi, wo kasa mankasa, mede bɔ yi yɛ adwuma ɛtoa so three eh, three two days. Ɛnti wo na ade Junior Yeboah no maa Me na mede Junior Yeboah no maa no, ɛna ɔsɛ yɛfrɛ no kyekyeku. Kasa. Mede bɔ ne yɛ Ka w'ano adwuma. tum no ankasa. Listen, Okay. That was that day me kɔyɛ Apostle John Prah interview after then me ne no betwaa three videos na mede guu me channel no mu no because of junior na ɛboa na mede to no so no amanfoɔ ɛɛhwɛ videos no because of sɛ mede medi kan na na ɛboa bi adwuma bi agu mu dada nti mu ɔmu ne sɛ bi ɔno a ɛna ma ɔmo kɔhwɛɛyɛ nti na afei comment astate ɛne ne ɛba na me sɛ ah ɛsɛ comment ɛba no wɔyɛ adeɛ nti mɛfrɛ na na ɛboa na mapɛ another day bi na yɛayɛ adwuma nti that day no mehyɛ day 2 days me mentwa movie, mentwa short video video in fact 3 days ntwa da, ɛyɛ 2 days pɛ. Nti Nana Yeboah baa me set so no, ɛna meka kyerɛ Nana Yeboah sɛ senior Nana Yeboah, ɛɛ akora bi a mede ne ba ɔyɛ good nti mbɛ sɛ yɛn nyinaa ɛbɔ mu yɛ adwuma. Na ɔsɛ o wɔn sɛ ɔni problem, Nana Yeboah sɛ ɔni problem, adwuma na yɛn nyinaa yɛde yɛyɛ. Na so fine. That day na yɛ Friday, akora no se ɔbɛkɔ akɔtwerɛ exams, ɔmo kɔyɛ mock. Wei no. Wei no. Ɛyɛ me ankasa. Ɔkɔ akɔtwerɛ mock exams nti wɔntumi ma Friday na Saturday ɛna ɔbɛba na mesɛ no problem. Saturday no morning to evening mefrɛ akora na akora no amfa. That time na ɛyi senior yɛ nana Senior na ɛboa ne wɔ set no so. Senior na ɛboa akora bisa me sɛ na wakora na de wama na mesɛ mafrɛ ne saa wɔmfa ba wo de yɛnyɛ adwuma ɛna mede yɛyɛ adwuma nti na nummerɛ counselor mewɔ ha na me production member baako frɛ me ah wo number koro nti a junior boy no wei no wama. Ɛna mese adɛn? Ɔse eh, obi aka akyerɛ no sɛ ɔne Nana Yeboah ɛacte, Nana Yeboah hyɛ ring na wanhwɛ a ɔde kan a ɔtɔ fam ɔnsɔre biom. Wei ne na ɛkaa saa. Wei ne na ɛkaa saa asɛm no. Me. Ei, wo kasa ma mankasa. Kasa wei nkɔ de ma me nwura me. Ei! Nwuram, nwuram, Ma me nwuram. Mese ka w'ano tom nwuram. Wo kasa wɔ nwuram ma n'ano nsi. Wo de ma me nyina gyina me Mese kasa. ma ne ma ma w'ano ma n'ano nsi kasa me tie o. Wɔhyɛ ring na ɔde kan a wa like wɔntumi sɔre na mese ah. Adi nti na woka saa? Ɔno ba ee Jesus. papa no koraa no ɔpɛ w'asɛm. Edi nti na wokɔka saa asɛm wei. Ɛna me sɛ o deɛ yɛ na me me frɛ boy no. Me frɛ no ɔtoto paapa so na me sɛ okay. Na ɔno hɔ na ka kyerɛ sɛ ɛɛ saa papa no wɔhyɛ kaa wa. Wɔse wɔse ne management management no ee wɔse ne management bi yɛ frɛ no Rich director Rich sɛ ɛɛ Nana Abua hyɛ ring no ɔne ne acte a ɔka na ɔnsɔre bio nti mo ɔmma set sɛ ɛno nti na day no me frɛ no wamfa the whole Na day. papa no so retwɛn sɛ Papa ɔbɛba no no so ɔne no ayɛ twɛn adwuma. ne no ayɛ adwuma no. Jesus Christ, me. Ɛna me sɛ ah adɛn nti na woka saa? Adɛn nti na woka saa sɛ ɛna me sɛ o ankɔda. Nti n'ano na metee sɛ eh, TV station bi. Wiase ehu na na ɛbɔ a. Me ma menkasa. Wiase wo nsuo wo nsuo nipa wo nyi nkyɛn. Eh, nyabotrɛ. Asɛm a woka nti wo wo gye di. Mete hɔ na TV station bi frɛ Nana Yeboah sɛ ɔne no yɛ interview. Nana Yeboah kasa no mu na ɔse asɛm asi bi sɛ eh, wakɔfa boy bi sɛ ɔmɛ ɔmɛ dɛ ɔmɛkɛrɛ Nkyerɛ mu no nkyerɛ me. because of sɛ management a ofiri mu ba nti asɛm asi te sɛ saa di ne da eh, boy wei no so no nti ɛna ɔse saa asɛm asi na akɔfrɛ sɛ ɔmɛkɛrɛ no ɛna ɛkɔ yi nsɛm bebrebe nti mewɔ hɔ a na eh, TV station no frɛ me wɔyɛ soro ɛ na mpakyɛ an bɛsɛ yɛne wo yɛ interview nti mekɔ eh, TV station wobisa ma no asɛm na mesɛ akora no me na mede ne baeɛ but nneɛma no n'ani da ho ne eh, Akora yi. akora yi nneɛma bi a wɔyɛ wɔyɛ no nti no de obi a me me ma wahete firi me channel mu me location so na ama management no tuu kaa ba wɔ so ɔmo bɛ charge me sɛ deɛ nti akora no mede wo ba ɛhɔ mankasa. Kansila ɛhɔ no deɛ meyɛ under management. Hey, Nti sɛ meyɛ adwuma ɔsɛ management sɛ meyɛ adwuma. Management ɛnyɛ me channel mu na ofiri baa. Ka me so maboa pɛn. Nti mankasa. Ka sɛ maboa pɛn. Ɛna meka Ɛna me so na channel bɛyɛ channel. Nyabotrɛ me me channel na na ɛboa na boost channel ma na yɛ channel nyɛ wo. Ɛna Ɔna ka kyerɛ wo. Meka yɛ sɛ wo deɛ nyɛ hwee nyɛ problem na akora no yɛ ungrateful. Asɛm a meka no wɔ interview no mu a nti akora no te yɛ management no kɔfaa no ɛde ne baayɛ. One asɛm a wɔn bisa wɔbɛkasa nyinaa akora wei wɔsu te sɛ deɛ amanfoɔ Yɛsɛ bɛhu ne ɔbɛyɛ mmɔbɔ. wɔ osu. Wɔnyɛ Kasa papa. mekasa na ɛmeya. Sɛdeɛ amanfoɔ bɛhu ne mmɔbɔ. Deɛ ɛkɔ so paa te sɛ Ei, ei. nnuane na Ntim meka. sɛ wo nko ara na ayɛ agyanka wiase a Atɛn, sɛdeɛ ɛbɛyɛ amanfoɔ bɛhu ne mmɔbɔ. Kansi asɛm a yɛka Ɛsɛ deɛ asɛ one. wontie me deɛ na ɔno Tie, ɔba deɛ na W'ani wura. nhyɛ asɛm adeɛ ntira. wokasa mankasa. Asɛm mi me deɛ na Wei ɛnyɛ wo dɛ. wokasa mankasa, wodi agorɔ a mɛbɔ w'ani so. W'ani One, nhyɛ adeɛ. Ɛwɔ ha. One, akora yi ka kyerɛ me sɛ mede short videos a mede 2 days twa, akora ka kyerɛ me sɛ mede one week na twa short video. One, ɔkɔ a mama no 5 cedi. Two, Wɔse me mekɔ srɛ maame bi a ɔtɔn bogya mbogya container mu ɛna maa no ɛda ma adeɛ kye. Wo nso wote Bantama yi a. Enti sɛbi sɛ mɛma wada container mu a me mewɔ office a air condition hɔ, mɛma wada hɔ. Three, wose mede wo reyɛ adwuma, memaa car faa wo nan so, me mede wo kɔtoo Ɛɛ kɔmfoa no ɔkyea sɛ hehe mansi hɔ biom. Wose hɔ a mofrɛ me se me deɛ meyɛ m'adwuma. Eti nturo wei nyinaa yɛ akora na ɔpɛ sɛ ɔde sɛ me this because of management bi aka because menim sɛ ɔyɛ akora but wodi obi ano asɛm akyi a woanhwɛ a ɛkwan a de wobɛwie no. Eti saa na story no nyinaa teɛ papa. Nti wei ara nti na ade no baeɛ. Kansa mpakyɛw mepakyɛw ma ma me Wɔnkɔ hospital hɔ na car no ɛfaa no nan so wɔnkɔ yi receipt ne baabi a hɔ a mede no kɔtoo meyɛ nipa bɔne ni koraa Car no ɛfaa wo nan so fa kotwa no bra ne yɛnhwɛ. Kansa enti sɛ metu sɛ meyɛ nipa bɔne ni sɛ deɛ koraa na sɛ mehia yɛ koraa na mɛtumi akotwa ntoro ti sɛ ato wo so sɛ car fa me nan so na me matena ase aka aka asɛm ato wo so sɛ car fa me nan so Na car no ɛfaa wo nan so no hot case na awɔ no yɛpakyɛw yɛpɛ sɛ yɛhunu kotwa no fa bra ne yɛnhwɛ. Mepakyɛw kotwa no deɛ kɔ. Ah na ekura tu a Sɛ wo sɛ kotwa da o. Ɛ anyɛ koro o, efiri kyi. Kansra, efiri kyi. Yɛnkɔ yi. Afei na car no ɛbɛbɔ wo yie. Ewiase no a yɛwɔ no, wosua but ɛnni obi akyi nni panyin bi akyi ɛnyɛ nneɛma ho bɔne. TV no a wokɔtenaa so no, wonim nnipa a wɔnim me but ɛsɛ woagu m'anim ase. Kansra, in your court. Kansra, mepatwo o, enti sɛ asem a yɛfrɛ no sɛ me manager yi ka yi, enti bɔne bɛn mpo na Afei sɛ deɛ nka wo manager ne me. Me me sɛ me me nfa nsɛ bi a me me ne wo hyɛ aseɛ ne deɛ. Wo sɛ ohun deɛ ɔnka. Me pa kyɛw me ne wo hyɛ aseɛ ne deɛ me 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 nyɛ obi a me mu adeɛ na me nfrɛ wo manager. Me wɔ tumi ba Me tumi ma m'adwuma odi mu nto hɔ. aseɛ. Me pa kyɛw without sɛ yɛ nyɛ shoot otumi ba m'adwuma mu hɔ. Director ne deɛ kɔm de me director ma me sika 5 bi wɔ hɔ ne ma ma no 10 cedi na ɔde akɔtɔ aduane adi. Owie akɔ firi sooboro mmiɛnsa na wanom. Owie a masan wasan Ɛneɛ yere w'anom me yɛ wo agye dɛ lorry papa. fare de kɔ fie. M'anom deɛ ɛyɛ me dɛ but manfa amma no so cancer nyamie no nkura ni. Hɛ! Manfa ma me me Dabi, kofiri ɛnyɛ wo na woka Olo. kyerɛ me sɛ sɛ na me metumi yɛ ma wo no, director biara koraa ntumi nyɛ saa de. Ɛnyɛ wo na wokae, Meka, Odu, hey, wosɛnee me. Jesus Christ. Woanka saa asɛm no. Money fresh. Woanka. Money fresh. Cancer, Eh, me pa kyɛw. Kyekyeku. Cancer. Hot case so ne ɛwɔ no. Ewiase, deɛ wo nua nyɛɛyɛ, ɛmfa nto no so. Wɔn a wɔbɛyɛ oyooduom, yoodiom, yoodiom, yoodiom no, wɔn ara na ɛbɛsan ayi wo ayɛ dɛn? Abɔ ho. Wosua. Deɛ nnipa nyɛ, yɛmfa nto no so. Woyɛ obi adeɛ na ɛyɛ no ya a, wamfrɛ nsuo ammɔ dua. Ɔtena ase na ɔyɛ hmm koraa na dua kɛseɛ paa, duabɔ kɛseɛ. Ɛnye ntom ne yɛn nyinaa ɛkɔm ayɛ ɛsiane sɛ wo nso woayɛ adeɛ ama no ayɛ me ya. Me? Wo nim a me nso Me, meka kyerɛ wo. saa Woayɛ sɛ adeɛ ama no ayɛ me ya. adeɛ wei, ɛf, ju, na, na ayi, papa no baa ha sei no, ɔbaa ha de bɛtoo m'anim no, ɔka kyerɛɛ me, ɔka kyerɛɛ hot case sɛ. Mpakyɛ ma m'handkerchief anaa? Hɛ, metwa w'ani so, mema wo handkerchief. Ɔka kyerɛɛ Afei Hot woankasa Case w'ani sɛ tua. ɔno ɔkɔyɛ papa no adwuma a, da biara ɔka kyerɛ no sɛ ɔnna ɔgye hotel ma no. Ɔse mepakyɛw mete ha yi ara menna. Ne nti aboa akokɔ koraa wanna abɔntene. Ne nti papa yi a ɔto atumi ahwɛ ɔsɛ da obi store anim wɔ aberɛ ɛnte saa. Cancer, Ah, asɛm a Kaya meka yi. amfa wo nan so, wo se kaa faa wo nan. Enti. Enti nipa bɛn paa na agye mi a ɔkaa saa asɛm no kyerɛɛ wo a wo nso w'adwene anyɛ fast na nso bɛtwitwa ntorɔ too obi so guu n'anim ase? Cancer, Seesei na. ɔte hɔ nyinaa ɛnea ti hu sɛ ɛyɛ adwuma. Ɔte hɔ no nyinaa ɛnea hu sɛ ɛyɛ adwuma. Seesei deɛ ɔgye wo bɔs no so sɛ ɔno na agya adwuma yɛ. Cancer, mepakyɛw, ɛno nso Ɛna sɛ. na ɔno na agya adwuma yɛ. Ewiase sɛ woduru baabi na sɛ Director ɛmmoa wo a. Riggs na adɛn na ɔno na agya adwuma yɛ? Woduru baabi sɛnea me ne no Nyɛ gya ɔno na adwuma. ɛmanage wo. Cancer, mepakyɛw, wotie. Wonyɛ. Nyɛ ɔno na wo nso ɔno na ɛmanage wo. Nyɛ a menyɛ ne sɛ, cancer, nti me Na mɛduru ɛyɛ baabi dɛn na. na seesei no ɔno na agya adwuma yɛ? Ɛhɔ ne mmoa me, nti ɔsɛ me sa kɔ baabi foforɔ. Ɛnneɛ ɔbɛne ne mmoa kyɛ. Ɛnneɛ ɛnyɛ asɛm ketewa. Ɔbɛbrɛ paa. Mɛdu nso, cancer. Wobɛbrɛ. Mewɔ Onyankopɔn awerɛhyɛmu sɛ me nso mɛdu. Nyame Sane awerɛhyɛmu, sɛ. wowɔ abonsam awerɛhyɛmu because wo tirim adwene nyɛ Ɛnyɛ papa. papa. Ɛnyɛ kyɛ sɛ ɛnyɛ Ade pa cancer. ne wo tirim. Enti sɛ mepɛ o, cancer, enti sɛ wo to a woyɛ adwuma yi, na memfa sɛ wo crew a wɔne wɔn yɛ adwuma, wo management a wɔne wɔn yɛ adwuma ɛresɔre tia wo a, cancer, enti womfiri wɔn nan ase nkɔpɛ baabi foforɔ nhyɛ. Wobɛgyina sɛ wɔn nkele wo ansa. Ah? Enti ka sɛ menkyɛ kɔm sɛ yɛbɛkele me. Papa, Hwan na ɛsɔre atia wo? ewiase, Woasɔre atia me. ewiase Because wo sɛ na wote woaka me ho hɔ a, asɛm. wote hɔ a ma wo yiw nyɛ yiw, na wo yes ɛnyɛ wo yes. Wote aseɛ? Because ewiase wote hɔ na sɛ wei na ɛyɛ me, wei na ɛyɛ me, wei na ɛyɛ me, wei na ɛyɛ me, wei nya me, wei me me a, wonni, wonkɔ nkan wɔ abrabɔ mu Ka da. sɛ nipa suban nso kyerɛ. Nipa suban kyerɛ. Ɛnneɛ wo w'adwene no, wonya obi a wobɛha no. Kwan Enti bɛn na so? wo so, sɛdeɛ wo w'adwene yɛ wo no, Ah. saa na wofiri sɛ saa na obiara nso adwene teɛ. Ɛnneɛ kyekyeku bɛkyɛ. Wobɛkyɛ. Menkyɛ. Kyekyeku bɛkyɛ. Cancer, Yɛka sɛ saa a na woka deɛ wobɛka me nso deɛ menkyɛ. wobɛkyɛ. Nyame din mu nti menkyɛ. Womma. Mɛba. Me ma kele dada because me yɛ movie Papa director. yi, papa yi kɔ yɛ adwuma a, wa, n'ano ɔbaa hot case a sɛdeɛ wɔsi kan, ɔsɛ ɔde sɛ Nana yɛ boa o sesɛ. Ɛhɛn, Nana yɛ boa. Sɛdeɛ wɔn yɛ suro wɔ yɛ TV si yɛ no no, Ah. kɔgye hotel, Tɛ. ɔkɔhwɛ mu kama kama kama, wɔsi me pakyɛw dɛm, wɔsi me pakyɛw me nna, me wɔ ha yi ara nti mɛkɔ fie, Adɛn? anɔpa na maba. Ɛna nti ɔno watu ɛ, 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 Nana yɛ boa no nso so baɛ, wɔse ne office koraa AC wɔ hɔ, obiara nna hɔ. Ɛna wantumi amma wankɔ ankɔda ne office. Na ɔhwɛ maa wo daa bɔne. Wo onipa bɔne. Akatua bi a wo pɛtɛ na ɛbɛto akatua ama wo. Ɔnka nokorɛ. Wonka nokorɛ. Woasan de no akɔtena Royal TV so asan agu n'anim ase. Wo werɛ fi sɛ wotumi ba ne hɔnom bɛgye sika tɔ aduane di. Kansa me nso metumi yɛ videos ma no. Meyɛ videos ma no ma wo nso gye sika ho wogye ho sika di. Kansa me toa yi me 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 abusua o. Kansa bɛkɔ kyɛ nyinaa sa. Me ne ne mesi awu. Kyɛ sɛ ɛno saa kwasi asɛm no gyae. Gya dadaa rebrɛ te sɛ wo. Wamena ase agu afunyini. Ha? Wɔde no akɔ akɔtena Royal TV agu n'anim ase. Bɛ na woduru hɔ na ɔbaa basia. Yɛse wɔtete rɔbo tintim wɔ ani ase na akɔsuiɛ. Me deɛ Nana Yeboah aba ha. Ah, wasan de no akɔ akɔtena. Nana Yeboah aba hot case de n'asɛm abɛto ha. Na wɔno deɛ wɔse wɔsama a nipa dasani a ogu n'anim ase biara ma Mephibosheth Nyankopɔn. Kansra, yɛhwɛ mu nso a, ɔkyerɛ, wokyerɛ mu a, ɔno na ɛde me, ɔdi nkan de me kɔɔ Royal TV hɔ. Hwɛ deɛ ɔka. Wo na adi nkan kɔsɛɛ me. Me me kɔsɛɛ wo. Kansra, kɔsɛɛ na ɛbɛnyɛ asɛm ketewa. Ɛna ayi, yɛse sei na wayɛ, sei na wayɛ. Ka, me nso menyɛɛ hwee. Wo hwan na nim hɔ? Hwan na nim me? Akɔ so ba. Kansra, Reverend ɔbɔfoɔ ka asɛm bi, ɔse, nnipa a waboa no da a, wada wo ase sɛ, meda ase, woyɛ no bɔne a, Nyankopɔn akatua no, ɔtua wo ka. Saa nso na Ebenezer nso kaa asɛm bi. Ɔno nso kyerɛ mu a, ɔse, Nnipa a wahwɛ wo da, anaase waboa ma wo biribi ayɛ yie no, yɛnyi no boni ayɛ. Me a na makreati. Mede ahyɛ Ebenezer. Wo na wobɛsii dan maa me. Me na, me na mebɛsii dan maa wo. Anyɛ bia no, mama, ma, ma, mayɛ videos ama asɔ Kay ama wanya ho sika adi. Na sɛ nyɛ Kay ne Kay. Wobɛtumi a, obi atumi asɔ n'ano Susan, buroni no. Ɔka kyerɛ ɔben, ɔka kyerɛ mo ɔben sɛ nyɛ Kay ne Kay. Susan, Susan nso bɛtumi asɔ 100K. Wonya kapre mfirim. Wonya kapre mfirim, ba wobɛsɔ 1K. Sika a wobɛnya no, Susan de bɛma no no, ɛnyɛ, nti wo Kay sɛ ɛmɛ sɛ atoro. I read. Na. Wo, baabi a bɛkɔ abɛsɔ Kay hɔ no atoro. Atoro. Kansra. Wɔ. Ɛwɔ sɛ wobrɛ wo ho ase. Ewiase woanyɛ aboa amma aboa a, wonkum aboa. Na sɛ ɔka sɛ woredi nnipa akyi, seesei biara ne sɛ wɔreka yi, deɛ ɔkaa sɛ ɔma no gye wo no, seesei sɛ ɔne no agya adwuma yɛ. Ah? Wɔn a wɔsɔɔ w'asene nso a na wo ne wɔn nante bio, seesei hwan na ɛbɛgye wo? Adwuma sɛ wobɛ wɔ sɛ wobrɛ wo ho ase. Mo mpanyimfoɔ, agya koo ne akorɔbɛto mu nyinaa nti ne sɛ seesei no ɔda so gyina mu no. Wɔbrɛ ne ho ase. Wosɔ o, wɔɔpanyin o, wɔn brɛ wɔn ho ase. Na woakora ketewa afei na woba. Kyekyeku. Wo ne wo director bɛnya problem. Ah, wakele wo. Wakele wo. Nti ɔka ahyen bi a ɛyɛ kele. Te sɛ wo nenam mu saa da, woayɛ sɛ mɔɔtia mframa mu nwura. Wo nenam mu saa bɛhu ansa woakɔtɔ din. Kansila, sɛnea osii kan deɛ, magye atom. Magye atom na wiase nso no, sɛ kansila, yɛhyɛ adwuma wei ase a, pressure woba mu w'ani so hatu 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 na afei wode nam na woyɛ nneɛma ɛnyɛ nti sɛ wokyerɛ me sɛ mayɛ no bɔne a ɛna me nso mehu mu sɛ me nso mayɛ no bɔne mimi kyerɛ sɛ aha okay nti mesrɛ na mede esi wo so na wapa ne kyɛw ama me na asɛm no seesei akɔtɔ Kyekyeku sɛ ɔpɛ ne da ɔpa ne director akyɛw mepa akyɛw atiefoɔ ne adɔfoɔ ewiase ɛnni nipa akyi na ɛnyɛ bɔne Na ayɛ obi adeɛ na ɛyɛ no ya, wammɔ wo dua koraa a, ɔtena ase na ɔyɛ hoo wɔ ne mu a, duabɔ kɛseɛ paa no, ɛyɛ no ya. Atiefoɔ mesrɛ mo, Kyekyeku deɛ adwaatoa aba hot case. Ɔse ɔpa no director money fresh akyɛw sɛ deɛ asie biara no ɔmfa nkyɛ. Nti number no gu so, sɛ money fresh no wo a wobɛfrɛ no mepaakyɛw sɛ ɔmfa nkyɛ no anaasɛ ma ɔmfa nkyɛ. Anaa Kyekyeku bɛsan ne no ayɛ adwuma anaasɛ ɔne no nyɛ adwuma? Mepaakyɛw mesrɛ wo kyerɛ w'adwen, ma comment papa, frɛ number no, subscribe na share. Hot case nie, mekaa sɛ nnɛ nneɛma a yɛreka aka nyɛ asɛm ketewa, bɔ mmɔden ɛnsɔre yɛnwie, yɛgu so a yɛde nneɛma reba, wai mpakyɛw subscribe na share ma yɛn, Awurade nka ho sɛ ɔbɛyɛ saa wate, credit biara a wobɛsend biara Mephibosheth Nyankopɔn ɔbɛhyɛ w'ananmu, woda so anɔpa wo se Mephibosheth Nyankopɔn kae me. David Nyankopɔn kae me wɔ hot case so Nyame nhyira sɛ ɔbɛyɛ saa. Cancer nti aha no wose yɛn hu nea akosi because wɔn Ah kasa sɛ sɛ ah ɔtɔ bɛsɛ mpakyɛw. ɔde akyɛ me anaa sɛ ɔmfa Ah nkyɛ wo me. deɛ me me deɛ deɛ wayɛ biara mede akyɛ wo but sɛ me script sɛ memfrɛ no ne ɛne nyɛ adwuma deɛ a mɛfrɛ no na Oyi me mu aheya na oyi mu cancer. Dabi menyi wo mu. Kɔ ɔka sɛ wɔ script a nka ne na wɔ script nkasa nkyerɛ ansa na wafrɛ me but sisi a ɔka script asɛm deɛ a. Cancer wo deɛ mɛda wo ase. Mate. Ɛɛ Nti deɛ wo koraa asie. woyɛ adeɛ ɛsɛ mede wo twa mu bi. Me anaa? Mate saa. Me menni adagye nkurɔfoɔ asɛm nko ara na medi menni time a mɛ wei mebɛtena ase anɔpa koraa menni di mɛtena ase saa nti ɛɛ nti mekan case yɛ na ɛbaayɛ koraa na mede ato computer no so. Na ka mema wo nsuo sika na. Mate daabi daabi mpakyɛw yɛmpɛ nsuo sika. Sene kɔ. Mpakyɛw wode akyɛ me. Kɔ sene kɔ. Ɛna mede nso wode akyɛ me. Ah mede akyɛ wo kɔ. Nti da bɛn na wobɛfrɛ me sɛ te so. Wagyimi a meka sɛ me script frɛ.